to wo so awurade ma wado na ho nyansa wode kwan so koso no motimi so ade na yepa nipa da ache wade mofra hwere wade ma mu hu ma mofra hu ewo yesu di mu ate wa no kira ma da pa to no kira ma na je na wade ma wato ne obasa otumi no enkoso nya kase wo mafa so ewo yesu kristo di ni mu afi yakoso na ya bompa na esere wade ya kan kira wade sere wade nkoso anfa ne mocha na anfa nse ne manso de titiro ne yasafo ma awurade fa ne moja na kaka yema maso maako double safana shafa ya ho premature death accident how ne amane ye sia ne kwan wo yesu kristo di ni mu bible sina no ya yesu nyankopon aka kire afo ne se omofa moja ne kaka omokwan no na so wo bofo do obetwam enti ye so awie ye di moja na ehye ho se owo ho ma bi biara bonzafo ade ato akekira asafo mai bi no e wo yesu di mu awade titimu ma ye ne bompa ye sa Rade yakoso bampaye enawe ensu bio eja ye ho ahya wonsa ede asafo ma nyina abo wanim ede bushafo nyina abo wanim ede efie nyina abo wanim yampaye bo ene ede sedawe nyina ne se ma moja na hye enso wade fa moja na fa hye enso ya betu fa moja na fa hye enso ewo yesu kristo di ni mu owu ahoma bi biara premature death how amane owu to be the accident ejina gwama ne moja tumi so ye twam ejina gwama ne moja tumi so ye titim ewo yesu kristo di ni mu Fade mansaso na bitu fa mansaso na fa manyina sie mojanum fa manyina sie wadu na se na wade mo otum na wa hode no ba se tumye kese na sie wo bia no kwamae na se ma na nyina to kwan no mae na wade mo atwa no hode na nyakese wa so na ayekoso bone fa sida man da wase ye ne se watien da bia me na bo sa afa yakoso na abompa na yesre de ama praise